Yeah, me mabiara good morning ene anopai. Eye Bernard nie. Na mobehunu se Bernard de beba abotna oba be video no. Na ye asem a ebeboa ne nuanom a omunim. Anopai me ne wo echa asem bi. Noma bi akoso wo abrabom ba wafare noma a unhunu ba bi efiri bi a wo de akohye fie ni ana unhunu ba bi efiri. Masa, sister, me pese me bisa wo se hwan ne onene atu anamon. Yewo nipa mienu bi wa asase wesu a woni omo nante a wanhwe ya wabrabo enko animuda. Nipa a oninkae na ni bere ade. Saa nipa no woni ne tu anamon a wabrabo entime nko yie. Na yewo nkrofo bi wa asase wesu so a omo abrabo de cursings abeto omo abrabo so. Nti aye person eda omo abrabo so. Aye generation. Saa nipa no ne omo nante a brother sister. Upa ye de wontimi enko animuda. Me kasa kire wo se nea woni ni betu anamon no. You very careful. Nea woni ne nnam biara you very careful. Ma men kire wade na men kire wo anibrefo de no. Hwe nipa na nibre ade adikronti a woni ne nante a wontimi ni yie ne. Ade biara won sabe kana wa abrabon no ono ne nyaaya nka ope nti oni akoma pa ewo wade na ekura wo no wo enti da bia no nadwene against wo wajapade a wo ye nadwene against wabrabo a wo ye nipa adwene oni nipa no nipa tetrema ne ye de kese nipa akoma ne ye nnome enti se wo ni binam na wo cheye hyemi na oye ne fe na minimi nya ya nka mepe minimi nya ya nka mepe nyame ampata wo kye ne bekọ akoyera. Brother sister me kasa kyerɛw minima de kronti a me kasa asem no mini binum anante ama bi atome about 7 years nie se nyame amama wontimi mpagya da me kasa kyerɛw ne de dua nipa na nibre ade nipa na nibre ade se woni ne bwa sister brother me si wontimi ni yeda you very careful woni binin benante wo beka se fie ni ne oye wo na nipa na woni ne nam no ne nnome akyekere wo nnome da ne so enti wa woni ne bebo bia no wontimi nko animu da wo be peja wo be hwiase wo be kukuru obegye afro nsam ko saa nkrofo no ade biara ni wa be ya ma omo asase so a ebe yo omo feda saa nkrofo no ade biara ni hɔ a wodi be mana odananum ne odia ose anya ade dede ofri top for mana oya awonwono enti da bia o ma pressure e wo wabrabo so se nipa pressure da wabrabo so a wontimi nko wanim da bia wodwene bia wodwene hwɛ me kasa kyerɛw se woyɛ berima woni ba or nanti are very careful. We ba woni bema bi so nanti are very careful. Emfa hyerenhyeren enkofa adamfo, emfa hyerenhyeren enkofa girlfriend. Enhwe de nipa ne wo ene ne ntu anamo. Wanhwe ya wabrabo be kodan a wontimi mpagya biem. Medina de Bernard asante. Me wo video so amede oba abontene follow me. Na tie nsem na eba na no odin. Ebebo wabrabo. Me wia me ba be kyerɛ mo yia 2023 me ye video bi se Ghana ebe yedene na wa wo sika ba wo kuna onni kuna pekunu na kunu be yete se cocaine no tam ne na aduru no me be kyerɛ mo de adekronti a esena beba na ma kyerɛ mo emma abrabo bebre follow me na me kyerɛ wo ne pa wo abrabo Bernard nie.